Patrick Osajima, you can call me Captain. Shemieko, Yoja. Ajwa Kulikumi. Moi, we need the echo because more. Hey, your friend me and the dust. You so who the echo? I just saw share the echo. The echo. That. Bruta. The echo. Baby, make you know who the echo. Dear call, ampa. So what with TV channel what just so any DH ampa was so did the echo because the echo one year my baby at the bro. Yes, said that na na program a 2 segment. Did kind of a you will come segment there to me, a bit me eye interviews, a bit me eye discussion. Now you beko chrome akuti the Ghana for eka, efa or my mo, almost few months any mountain, yeba. Deco, baby, make you know you will chrome. Dear call for you, that's our chrome. The new gospel musician can see you be and never have a chicken. Man, what's the difference? I read the other. But you will be the same for Augustina, I just watch Augustina. No, but you're not Diana, dear, someone say you did when you are. Now, market is slow. Nipa shadamba from aya 11 ti ye hwenya me na ma wo hwa yes dum so ne me man e affect mo djuma dum so ne die Ghana for nyina problem but ye stakeholders I want music industry with it a higher papa because we share djuma na we studio e light and we studio e boko track cassette e light e wo de ba shop so a light na wo de ba bo hwe bia ye we ya sometimes this our born you man go for the shop you are sana any pana ba nti se dum so e pasa na dia ye djuma na ye down cry. Okay, ma, you say that you're not more expecting. Yes, but to say, and you're my baby, and I had the 5 words as and you're my baby, and my because the light in the bar, we are Juma, ever so, and so Chiatas, so which me a Chiatas. It's an pioneer was a light in the cost. Okay, ma, and then I'm last words to your fans. Anyone tell me kwajia mimi nyankopon mi jifuni mi buafu enyaumi Deco, baby, make you know who the echo. Yako aba we dear enyamene nkan yo wa wuti bi wo wasum Ghana for ban how ben sem no be ka kire Ghana ban Ghana mpanyifo ahemfo be je hia bani ye kire mo no na program yi so enye interview eye discussion ye wa kokudam mienu bi e wo fie ha ba ko eye sinini yini ye friend Queen Sabidabra se wuja Queen he wo ho a wan hwem program yi obesore akọ cause oye Queen ampa oye hima yi de odi ho eye ye papa ba ko pe Dr. Kwabena Dako Nyamiche a oye general manager Emma Angel Group of Companies Daddy Akaba yeah ma Akaba yeah ye da society ton saframo e ba de ko program so am baaye na nne program he amanfo ni se mo hwesen ka be ye interview we dey discussions rom kokora na ye de bremo ma ye pese ye bisa se ye kasa aware ya de ne aware aware se ye ka aware asema na ye oberima ne oba a o maka wo ho abom e wa yonkofem no mutu abrabom anamonkro e de akon anim papa what's way me da se me de kakra bi kan de enu aba de kan no aware ade a onyankopon na hihye ma berima no oba waduru won fie so a e wose wo kan ho bom na wotena se ebobra ebom tisi ye kasa aware a na asechire ne no na edi enkranti a wose nipa wote ho a wose wo ware wabisa asem emse nyame boye no o hye oba ne bema ayonkofa bi enti ye wo mpempenso bi ho na wuduru a esese wunya wayonkofa na wone ne bobra tesa abrabom no wonko a wuntumi emo jese wunya echitani ti da me di ka ho a di ntia wo se onipa enya ne ho kafo e wa aware mu ne se Bible se onyame bo ade nyina hwe Genesis chapter 1 verse 30 Genesis chapter 1 verse 31 a onyankopon hunu se de we nyina ye na ye papa ba obedru chapter 2 verse 18 wo se enye se onipa nkotena nti ye den na obi a wo sha ade ase wo se ne nyina ye na ye papa na afi obedru ba bi wo se enye se onipa nkotena
na woto aso nkan wɔ sɛ nti mɛyɛ ne nsa so boafoɔ de ama no nti awareɛ ɛyɛ ade onyame hyehyɛ sɛ onipa bɛfa so na ɔde aboa no yɔnko te sɛ bɛrima na ɔba bɛhyia obia wɔ ne onyame de adom no soronko ba me tosini wɔ baabi fi sɛ me onipa me wie pɛyɛ saa na ɔba no so tosini wɔ baabi wɔ wie pɛyɛ enti sɛ emi enu ehyia baabi ɔba no nya ade no na baabi a me yɛ ade me de aboa no na wɔn so baabi a me so me nya ade no na ɔde aboa me sɛ ne bɛyɛ yasetena no ebetumi awie pɛyɛ na onyame etiri mu pa wɔhyehyɛ aware no ebetumi abam enti wohwɛ baabi a me kan yɛ a na sɛ aware onyame hyehyɛ sɛ yɛdi kan yɛmfa mmoaboa yɛn ho na obroni kan bibi sɛ loneliness ankonam yɛ asɛ yɛbɛtumi atena nipa bebree mu obi yɛ di nkɔmɔ ba obi sɛ nko a ofili sɛ asa nko na wo because obi eni hɔ a wɔte wase to nyame hyehyɛ sɛ ne bɛyɛ a meboa wo no afi menyi obi a obetumi ate masemase na de mimi me di baabi a mepɛ sɛ mede mabra bɔkɔ no obi a obetumi ate mase nyi nipa nyina ɛna obetumi ate wase wɔ ade a woyɛ ne yɛsi wani so ba wo nyame hyɛ da hyehyɛ me obi a sɛ obenya obi a ɔno de ɔbɛte wase sɛ ne wusiti bia sɛ woyɛ tentene kɛse o ɔbɛte wase na obetumi ne wabɔbra yɛdase ɛyampa da kasa bible hyehyɛ sɛ ba bɛgya ne maame ɛgya ne papa hɔ na ɔne ne ho kani abɛka bom ayɛ baako yɛbɛka kɔgye nkratoɔ yɛba yɛbɛto adwumadeɛ no so hello your friend is of maame na Hayford me yɛ nsɛnkyerɛni me sa yɛ actress ɛne nnwuma ahodoɔ pii ɛkeka ho ɛna madwumaden nti mapo me den ho hia me papa na sɛ bad mapo me den ho dia ɛno ane Jifax mixture bonhwɛ Jifax mixture nti mini sisi yare bia ɛyɛ so flexible baby a wo beto afa bia mitimi gina pabo atenten so kyɛ Jifax amama your best mu ankasa mini abema ebema wo so wa ye be mama pa senti a meji Jifax mixture tumpreko pene se eduro no ho te ye de afa abefo nimdie kwan so eni fidie won wosuom e na ye ne frinchem kroje ye no nti ma ye resade enu wane Jifax mixture eduro yi wo benya bi wo drugstore eni herbal store bi ebe ho na momitie enye ma penfo oba a o ma akwala no fo ana akwala a onyanya emfie dumienu Jifax mixture pa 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 Dieko, baby make now be hunu dieko. Ya kwa jinkrato hia ba ye ya boafo ni firima program he enye yie afi no hwe program hia program ni din ededie eko me anti dwaso ndini enye ba ko pe abanagana da we de ya sign aba ni bisa say aware mfaso be nkora no aware so me da say say na ye kyerɛkyerɛ sɛ ne aware esitie na ade kakra bi na mpɛsɛ me de ka ho ansa na yakɔyɛ nim aware uba ye man yi mu a ye wa aware ahodo bienu ana miensa ene wo ho di kan no your friend traditional marriage aware a ye na ofie bema eden ehu oba na okoka a kire na wofo na ne bema na wofo di nachi ne ko oba ne fie na wakotua ni tiri ade ede ama abusua na abusua na age atomu no eno no na mmra kwan so no saa aware no bema no timi sa firi oba na chi ekɔ foforo ebi se saa na hihye ne tie ana ye wo ba akon a your friend ordinance and as a civil marriage eno ye aware a aban no ne oman ne jutum as oba no ne be ma no kan ho bom so akwa aware no so a emra kwan mu no be ma ni kwan se wotimi kɔ ware oba foforo saa na oba no so ni kwan se obetimi akɔ ware be ma foforo eno na bi wo ha wo wi a ada se obeye no registrar of marriages ada se kumase ande ye kwa ebeko KM ho lawyer na ohwe aware so no ebe register aware no na we should be a friend caveat after 21 days no obi am betiem say e bia waware asia na mako exchange ring ho no na we issue marriage certificate e de amam o man no mra no agitum say mo ya warefo nti obi ani hu kwan say obetimi ni mo di esi and the third one no your friend no e be kind of spiritual marriage ni ana bebra ya adwen say bi obi akoda na we hu say obi ni that is not what I'm talking about but spiritual marriage no na ye de ba sorry dem a ye ta friend ordinance and as a blessing no okay o de ba sorry dem sa sorry no e ya sorry o man agituma ya register sorry no aban no ma asori no kwanse on so timi issue marriage certificate nti eno no asori no be hira so e de amamo na asori no amamo certificate a eno so o man no mra agitum se asori no timi yesa na obusa se mfaso ben ene wo aware so madam fu biase motaka o say numerous
bebrebe fa so wa aware so ye bebrebe ebi ni dia o de ma me ebi ni se e wo se aware ye ware eboa e ma yenya emoa free ye ho oba no eboa me wo kwan bebre so kwan ya mefa so a me nipa metimi akasa e kwan ya mefa so ama ho siesie mu medidie mu mennamu bibi bia betimi aboa ma brabo no atimi awie adi mu bia no eye me partner no asede se otimi eboa me na bibi atimi koso kama bio onyankopon hihya aware se ne be ya onipa ebenya ne nsaso boafo na wo hwe bible mu se ne medi ka kan na ebre onyankopon bo ade bible si obo ade mienu na adam nko ade na wanya ne nsaso boafo ama no nti wo msa na adam na hwe ne manyina so de ba na woni obi obetimi ne nadi nkomo adam ntimi ne nantwie mesis nantwie ni nkomo ana bra ponche eni nkomo ohia obi a oyi ni party se wono a obetimi ate nase na woni no edi nkomo ti se ne be ya ankonam ye no ebefiri o ti bo eboa ni ewa aware mu no bino no baako ma wo so aware somfa so amedeka menua be ma edi ho e ya awo semo ware a ye won hyehyeye a ye frɛ no enna be ma ne oba no behia na so ade e ba no eye nipa eno ne awo no efiri sɛ nipa ubenyini na sɛ wonyini a enema bebre wankasa wontimi nya ma ho jesa wo ma no ena ubenya ubehwa sɛ even wo ne be ma ne korate na mutifie a sɛ wo nwo ya na times kwa soma eden obi fro obi ba otimi ka chen say ya ye den wo de na soma no so hu na say wanya aware ne so mfa so a won tene won kon enkofre obi ba mpo no wasoma no afei edru baabi na say ya na asantefo bu bebi say hweme ma me simfifi na me nyina ma hwe wo ama wo na tutu wo ya riem eno ne wo si tutu no wo ye mre na afi nkola ne so abegina abeso mu se nante na wuntimi a yakura wo yare da hom wo mo beboa wo ebio be ma ne so utimi eboa wo ba no e wo ne niema bebre mu na oba ne so aboa be ma no ha benkum dware nifa na nifa dware benkum eno ne mfa so de a yenya wo aware na disadvantages of aware so ebini de I disadvantages ne die mesa ka say bebre che say emfum e wo nipa ho de minim no ti se mo ware wie ya na ahyase kra no bibi wo ho a me kra minim so ne be ma ne nam na titru mu gata oso my dear hello sweetheart Mr. Wonai wonya kra obepeja wonai no aware ni duru busumi nsia ohwe anima ese kakai na ye ne se de akura na makwagi atumi ho sui obi awo ne ba na da be so kura na mini bedru afi wono nam gata ne ho a e abebuo na mebuo no wono nam gata ne ho a mudu a ha ewura me de wanhwe so na atehwe a memfa ho te se wo benya kura nkasesa minim te se disadvantages dia tan kwa no num kasa no e bon be ma no start ye don na wo ho no ayira edwane enunti ne yesi agape love did papa yo wosuri ne wo bi ti me hu obi waka che obi sala me ko yo bi kan love you ho ma sere wo metiko so the love na ye 2 weeks e free 3 weeks ko wo boa da ofu asema ma ye wo kan die menene nyaadwe asema akwe menene nyaadwe menene nyaadwe de tie ne se abrabo na ye bo no there's something called fermentation and as a complacency eduru me bia ade bia wota ye no na ye se what nti na aware mu no yesua se be ma dume bia obeda ho kakra oba wa ho siesie dume bia bedan mu kakra de bia wo de ato ha de bia de ato ha e de na wo ha on pese mehu yifiri ho na ha no so na me hwe ho nti onipa pe ensesamu ni adane nti dume bia niema na wo ye ni de bia na wasesem kakra se ne be ya de bia ho bekoso aye be ma no ana oba na kono mani mema hifo pani be yensi akire wa aware mu cheating eno de ye bosses for you oba ansana oba ho ansana oba be fa be machi no medofo na wa fam ache eno kra no ayonko bebem
Oba bi timi suaa nya yare ewu. Na emom okonya yonko bi a wono me kasai. Aware no nko bi. Se ya na metie, eno na me ya ansan na medidi. No de ne ho bɔ no ano a chances. Na wo begya ade ba akopɛ ho. Ewu agya ade 10,000 ho. Wuduru so anya me be ha wo. Wo ya ye kurase ni. Na afi amana dwene ya aba ne ho so se Obebu okra wo suro onim se bema ni jani so onya wo bia. Na nitiefo se wo beba be kire ne se wusuro aware jaya unya aware pa. No asase de na ekọ. Eno na timi mo oba free ni kunachi. Na de edi echi ahwe insiye na o se misu de na eye nisu. Obi ososo a wo de free nkolam. Wo si so na o twetwe mpana no ba ku yi wan fa bida. Ofa kodwo no afa akwasi no afa kwabena enti wo ware no a in fact wo hwa jesu osan etwa nani ekofam kakraba Jesus Kristo ni sente sa so a na bia na himfie sem no so enkoyie be ma bi wo hwa eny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 en
ade ba ko enya ade ba ko papa na o so asemi ase wa ka wa no akun kakra me aware mu no me ma ne ma hefo ne be yensi akire be twa be ho de tene se ade ne we sikwa ye ni we sikwa minimum oba o tifie di ohia bia ba ma no de ma no enso o fa fichira aba obekọ baba no ne he no o kan se ane asofo aba de tene se osofo bia pe adepa de ama ne ba na de tene se me kasa na me kasa ya ye nto ye bo ase e ma ye nti aware na ye komu na ase nti ko wuram na ne expectations no wantimi amiti a na why disappointed o ko ye bia me ni say sister Queen Sabi o sika o ye star nti wo ko ye na wankonye sika no a no why disappointed nti afi no ha se ehwehwe bibi foforo a betumi good nti ya mama yento ye bo ase na aware se obi besisi obi de e depend minim be ma bia ne yire aye kakai tifi oduru via na ne yemu hyehye nti okoduru ba bi na onye obi obetumi akorokoro na ma ne boato ne yemu a no afa nchen sa na oba bi won so a ni kuna ijata ma no ohunahuna no o ma ne nka ne on ka ne bo so asem se bia ware nipa mienu na ye ware e wo se obi atumi kire na adwen na adwen ye to ato awi a na de ye ne yafa nye dan nyina na ye mienu nyina ya adwen be ba ko nanso se wo ma me nka bi na wo de me esifie mintimi nkasa ne me hia omfa ma me na metifie na me bonto me yemu a na me kai se kodwo mere bi na kodwo bo moden pa ebia esi na ne nkomode metwa me ho na makwa aba nti aware ne be ma ne ma nyina ye ta fa ho program na ye de kesi afi ni wa ba betena o TV hia chi program hia wo hwe ne din de oko ndi pa de abana Ghana ye be kwa akogye nkrato afirabo afo ye ba ye beto program no so. Hello, your friend is of Mamina and Hayford. Me yen century, Messiah actress, and then you ma who do pee keka ho. And na me dwuma dinti, ma po me den ho hia me papa, na se bad ma po me den ho dia. And one Jifax mixture. Bonje, Jifax mixture nti, minisisi yare bia, and yes so flexible. Baby, I will bet to a febia. Mitimi jina pabwa tenten so. Chese Jifax mama your best simu kasa. Mini abema. Ebema wusuwa ye be mama pa. Senti a meji Jifax mixture tumpre kopeni se. Edro no hote. Ye diafa abefu nimdie kwanso. Eni fidie wonwosuom. Ena ye ne Frenchem kroje. Ye nunti ma ye resadie. Enu wane Jifax mixture. Edre wubenye bi wa drugstore eni herbal store bi ebe ho. Na momitie. Enye ma penfo oba a oma akwala no fo. Ana akwala onyenya emfie dumienu. Jifax mixture. Pa. Deko, baby make na ube uru deko. Yakogye nkrato aba afi ni wo hwe program here program ni din edede oko me a meti jaso ndini di abana Ghana ha ye butu GM chese akokọ na nkasa ya ka mema he mo fa chire sene ma he ya ka a mo ntomobo na mo mafie nyeboko ma na aware mfasodie wa aware mu a ba ni be ma
kwampa no kwa aware ko nyamfa so asam na wobisa ne de afanu ne nyina nyamfa so na de ya na titru omudie mu odu pa no eye ema na nsen tempo ene mema no ya akromfo omo ba no twetwe ne konse bi wo ho a ebi ni wa no wadwane nanka Bible say bema besamu fifiri dia shoba na oba so wabre ewo nyinsen mu enti se de nyame hyehye ne de eye oba bi wo ho a na hyase nye efie nye papa nye maame nye ubehunu obi abrante esam nanim fifira no abeso oba anim no apagya fie ho enti eno de eye ma nanka yenyansen na ese computer world no almost say equality. Na mema na ya akromfo kakra. Uniska wompew. Equality ya wekenya. The tiene say there's no equality in our realm. Ada na meka sa. Hwan na kotua obetra de. Mema na tue sikai. Okwa na aka kire say oba ni nyaade a omfa mrefi. Ye di ka se na adwene dada. Say onyaade a omfa mrefi. Na kaba de omfa nkomani kunu. Tinache ze mema no de ye kojika ye pekama ye ho eye natural bema bia na obehia bema na pese wo kire se we bema nti bibi eka bia wo ha ono na ebo na uba ye brezu kura ma mi se kan ya no kure mema na ye bre bema tifia uba no ayete se hoho no oba ni hunu se uba hey akwa na eba no na nkora ni nyina akotena ye ma me nchen sika na wo ha bo so oba no de asem paase oba yi 1 million bema wamfa 1 cedi asoso kora wonya hwe oba wa ye no ho ade etua ni tira ade wa bɔ no ho ka wo man de bi ade asemunsi obaka se pin kora wo ndo bi maame nti aware mu mfa so de ye ka de ma de omu ne nya ni nyina mema bibire ware a mema dodo so no mu ware a omu maame ne omu abusuafo tim betre no mu fie bo ba ware a wetimi akofa ne maame ne papa ne nuanu nyina betimi abafie ho beba no bɛbɔ ho ka ama ne ba bra ne yawo aye hia maame obedware ye mahia mai na no maame bedware oba na ma Bible mu asem bia ye no kore wotimi mpare nyame asem o se be mensam na woni abre wokika ne denden na be ma mepa wache wo na se ye ne eduru ye bosome nkono ne ati apene bi mada ya na mo wen wuta bafu no ayem sei ye make an say am san ye kaka ye normal be ma bo oba ho ka enye news ba oba be ma oba den na o kakra wa mfa bi anso so say wonya hwe ma ya wo mamo ye no amamo anadu soso ne ya tesa nkara yi o tiduru ba bi ane ya toka de abere ma o tontoma kra na o de sie wase monye ta o nkoma papa o ba fie no mama sika no de ba ma ne ba no bo se wa ma me de no amoa no no de ase ho go kro dada no ko se dem no de ase o ba no be duru ha na dada mi ba sika no kra ma fa bi ama o de agi kakre na etire da ben what the back kwa school fees so me be me ba ko ma na me bo adie bi ye bi ai ne ma ma sika de ye ne ma na die ni munyam no e de ama mo asim se me ma na ye nya de ma mo de be ko nunti me de ma wa ka kire me ba ne se na obi timi na obi bra enu ba bia no yi na sinchen na oba bi omred graduate ah dia bre na what mi kasa wo wa anko school na be dia bre na wo won no tu fees na na ladies he can handle wo ye tuntuma o ka ko ahwe wo tu susa o ko pede so so wo ye de wo de se botom kro be fi akokre de wa wo te be maka mu anka wo ye misses oba konofo obi anim se maami hu ofe wo drive na ni bobo se jense so de tense aya amonya ne me ma ne pe ma wo ye de pe ma ye ne a woti akobe no ba bia ya na mo age aboso ma ye kwan asasem na kokọ akiki o doctor de na me de officer tire doctor bacho e di nte wo so worry o me personally me believe say o ware na wo ye awa nwo anya chinchina anya mfaso awonko enti na ye ware okay ti me de me gidi say wo ware na wonwo ya twen nyame bre se nyame mre nso ye ne kwan hudo bebre ho a be ma na oba betumi afa so enya ba se bi be ma na ye oba na ye na wo de ana be ma na low sperm count kra betumi afa kwan bi so ama wonya ba nti mitufu se wo ware na onya ba me ma no ensa ya ware because emfa so wa ware mu no ye more than awo ba se wonya bia ye nhye nyame ne onyam enti ma also small can occur dinjeme
Chese wiase no bibia no ani nipa se. Bibia re ni ho ani nipa se. Mekai se emre bi obi madamfo ewura me ho. Wo ehume nema. So ono so onwuyo. Na ye di nkoma was ade we di ekoye bi. Enyapade de obi eye. Sa time no na me ni fie. But aba wa mesi so amebo bra. Mi twa mani no e na me ka chense. Mi wiase nya majapade ne memma. E chese se dan no wasi sa time na me ni bia. Sa me hya me bayi a obeba be si dan ni bi. Ama matnem. Se sikampo na me ni bi nam na esi fo me bi na me ka no. So wo batimi kwa aware na maame wa ye premani. Na fie asesa kura. Enti mi momu de nyame animu ne wunya bi a koso bompa ye rade beye na nipa so de mintumi mfa bibia ntoto nipa ho. Nti aware no se ba no ba mu saa ane maame fo ne papa fo no mo pese ye be ware ansa ya wo na se mpana mu no ukofa anyensem ba fia se ne ya retie asa maame ne papa bia jojo pese ba nware ansa wawo eno ne edakwanim saa ye tie ne se wo tenese abayo a wasiso wo tenase mabama ba fie besere wa ware ansa no no wa eye ni onyam a wa na wahye wo ankasa wo ho wahye wo maame ne papa no so ani onyam kane ntete no na ye fere bi chiribira se wa nto bo ase ama wo nuru mfie pension na be ma mesere wa ware na akọwo a etimi pam kura firi kuru nu ye de to so kura se obi omobi anya de enware wo de ba ye ne dada setena mu se oba wa nto bo ase ama ya me ye ho ade na wo a de tie ne se mumie no kura mo ntem no wa hwa trust intimi ma emu na ware so ye de trust na ware me di gidie me jiudi se me yira kra me se wo kọ ha wo kwa ba se me ntimi ne wo antwen bosumi nsia bosumi ensa na ye ntimi ansa ne aware ne ye koye de ensese ye ne ware a eno che se me wu ntimi nyimi ni sa so na me nsumi ntimi nye dai enyi wu ni nti aware de e wo se wo twen papa ba be twen panansa ba ware no enjina ni bi so ho ni be ma no so be nye bibia da be ware so na wo twen na agu bi so ne pana twen pana so ne ba atena se nyamfie be ya duosia wa ware mu nti mudi ye hene ye ne ye mfa me de me Kristo ni me kenya me asem de me gidie ni se twen na ye nya ho ade ansa na waware eboa ma gidie ebem eboa ma onyankopon so enhira so ebem Yo kan de we ahade ye mefo ne so say so wo yo ba na wo wudi kan wo ansa na ya ware wa wan kasa wo ho no o bre kakra fi se bia na o se nyame no wa hye obi akuna ma no na ye dempre ho ne kofa bia no nti ne ye bre no se wan twen ama wo de no won sanka se wo twen a wo hwa asetena ne anamo no utu okra wutimi hu se nipa we die nyame na yi na mame ebia na wukunu no mpe oba awawo so ho saa wo no kra no onsaka no no obeware wa saa wo ni mu no wa ware ne ten against it ebia na akra ne ya akra bone obetimi atan be ma nani ama wo waware na ayebasa tinyame ni mu ni yesre maba awa no se nko mo betwen ebia atwam kọ na sese ni bia ba ye hu de ye ka ye ni saa na mo nechi akra bi nsoso ohun se wa nto bo ase na wo ko ba ko ansa na bia wakosia be ma odo no na wote wase a yevre bibi abanoma omu ahomete ukokana sima wase se me papa ona wo me a anka wonka wa anka so no wose ya wo yere se nka ye wo ba anka wo beka enti se woto bo ase na wonko awoko na wo do ani to fom a obetimi anya be ma no ate ehunu nipa ko awoko ware no ena bio ebra ye court no anase ya sha se ye sha ware no niema bebre timi da ne ho adi but because of odonti ya na ye bu ye ni aguso nipa bia woni nipa san ya ni suba bia no ha se da ne ho adi kakrakra ba ya na ye sha se ye de sa odo sa romantic love no na niema bi wa na enya hwe wo besesa ti ase onipa ntimi sesa onipa wa kora ntimi sesa ho duru bia wo se ho bo bebre bo so wabuso kire se wo ankaza wontimi nyi wo hu ni nkosi awieye sa na wontimi nyi obi ni nkosi awieye nti se wo to bo ase na woni da fom a bo se abrante na woni nam kono asem ketua bi ne ba ni bufua na wo bebo sotora hunu se wonya nware wo mponi
no nya do ko se odi a ababa wo bi minim na ne bufu a ne kru dem TV nyiro timi keka egu fom nti wo anto bo ase no mo ani ana ono ahwe ya wa fa se so ni be ba ho na akofa we de papa de mai no so wo hwe program yi a ora yento yebu ni nyame mfa yekunu mmayen ye be kwa kwadi nkrato ye ba ye beto adwumade ne so no your friend is of mama na na Hayford me yen century Messiah actress and then you ma hodo pii ekeka ho and na madwumaden ti mapomiden ho hia me papa na se bad mapomiden ho dia eno ane Jifax mixture bonje Jifax mixture ti minisisi yare bia eye so flexible baby a wo beto afa bia mitimi gina pabo atenten so just Jifax mama your best mu ankasa minia bema Ebama wusu wa ye be mama pa. Senti a meji Jifax mixture tumprɛ kopani say. Eduro no ho te. Ye de afa abefu nimdeɛ kwan so. Eni fidie wonwosuom ɛna aye ne Frenchem kroje. Ye no nti ma ye resadie. Enu wane Jifax mixture. Eduro yi wo benya bi wɔ drugstore eni herbal store bi ebe ho. Na momitie. Enye ma penfo oba a ɔma akwala no fo. Ana akwala a onyanya emfie dumienu. Jifax mixture. Pa pa pa. Dieko, baby make na ube uru dieko. Akako jenkrato aba aboafo he anso ye ma program he entime ngina baabi a ya duro he ye wo ayibi eye soronko kra se wo hu adekoro eno so ne ya duro no ma me papa producer achemo achade fefe bi wa ade yi mu enie mu ya de wo mu bia ya modia papa yi ba akoma pacho yi ba akoma Mbacha. Mbacha ibako. Edasi. Ti pacho we die ubie mu a na odi amamboko. Achade asonko we di ka. We di ka. Kwen pacho fa de himam. Isro fa wa ha. Papa, ye papa fam. Kwen fa bra. Fe. Yeah. Mpacho. Papa we dey buan kakre. Hey, the akofo producer. Yeah. Ne. Wa kan se bi mo na si asanso papa program so. Ghana de share wi ase. Question here mo de ba hin no. De yakose yemfa mampanyifo hin no. Ba yi ba ko. Na Queen Sabi question here we pick and arts section no and it say which political party do you belong to? Party ben no di achire. Mami. Party ben no di achire. Boko. Party am di achire. Boko. Party am di achire de ekonem di achire. De Papa so de doctor Kwabena da kunyameche. Ne picking heart in efe papa be onto nyum shatawale wale onto shatawale nyum baako nkyere adofo sise braha ai minimum to the name metati was say I'm coming like kakai eno kwa na minimum nsra oni atuma ye se kakai wa kan we defy nyum kakai so was say kakai enti kakai kai aha to no ben nyumo ba bankase be kan we de kire nti fa ya nyuma ha kakai to me ba te se kakai kakai nyumo oh my idea bo se mami Yedase Queen Sabine Doctor Kwabena da ko nyameche yedase se mo ba program so de okofo ye advice be no mo de be ma ya ye wa bonten hia ye nware ye no se na be ya kwa ware mo ye nsan mafie mo ma ye afutuo kakra Medase efutu amede bema menua no mudi akire eba omum enya nware ye ne se aware eya de papa fi se twere konkron se nyame ade bi oye bia ye na ye papa to nyame ena hye aware enti ya de papa a de so to bo ase a it is a small heaven we ase a ba se wan to bo ase a aware be di wani ema anije pa wi ase mu wonya bi da Queen na house we O Awurade ada no di nkunim na yento yebo se betumi a yenyai basabasa ye ne yentena sentwa Awurade anim
nanim sɛ awurade so ɔnhwɛ yɛ kwa wɔde deɛ wo kɔnpɛ deɛ wakoma so ɛda ɛno na awurade ɛdo bɛma wo ɛda wase be a yanto yebo yɛhwɛ nyame anim pa yɛ no yɛma ne nti nyɛnsene nyama bɔ henni a enhia no se na be nyame no so betima ananso apagya yɛn na yɛnya kunumpa yɛda mo asisi yɛto nsafrɛ mu ba program yi so na ansa mo bɛkɔ no yɛ wa akyɛde fɛfɛɛfɛ bi a yɛde mamo ɛwɔ ha sɛ ti we de Dr. Kwabena Darko Nyamiche Pacho Yakofo yɛda mo ase oh Queen Queen the okofo say that was it okay yɛda se yɛda ahwɛfo ahwɛfo nyina mo hwɛ program yi yɛda masi pa sɛ na wɔtwe bia munya beretena program yi akyi ehwɛ de okofo yɛde yɛbrɛ mo nnɛ de ɔhyɛ matade friend Charles a wobetimi afrɛ no ɛwɔ 0247 508080 wɔ ahodwo nyame nhyira bibia crew directors GM bia obuama program yi ɛyɛ soronko nyame nhyira wo asɛm baako pa me die agya one sɛ nyame wo ma obɛyɛ wate mpɛrɛ ho na nyame ɛbɛboa wo meda ase Dieko, bedi mechina me mahunu dieko, bedi mechina ube hunu dieko. Meno no matiesi krom, kukro, abnaga na me befi fizemu. Me ba beche mama mahunieko, menemo, ye ba beshi yabum.